Anapa yi Attention TV ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ nyinaa yɛma obi bia good morning biom ba Attention TV ɛne die mu a ɛnnɛ ne da di kan yɛ dɛn a ɛnnɛ ne da di kan wo nso wapie Attention TV so a mesrɛ wo a wohwɛ yie a na wa like ama yɛ wate na wasan so a subscribe aba yɛ channel no so sɛnea nea ɛkɔ so wɔ ma Ghana nsɛm a atwa guo nyinaa wo nso wobɛnya bi de ebi ato kotodwe ma wo nso wonkɔtɔ ɛsen anaasɛ ɔhaw bi a ɛnam Ghana no because ntenten so a na ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnam a yɛde bɔ yɛ bra. Asɛm ketewa o, Suhum aman ase ha yi ara, sɛnea mo nyinaa munim no, ɛnnɛ anɔpa yi bɛyɛ nnɔnnum na petrol tanker a wakɔ discharge ne fuel a ofi Kumase ɛbɛsen akɔ Nkran ne number yɛ GR 1300-16 a wakɔ discharge a ɔreba ɛna sprinter nso a wɔloadu nipa ɛma efi Nkran ɛbɛsan akɔ Kumase a ɔno nso nam ayɛ GW 651023 na odu amanase a pɛ yɛnhu na esi yi a petrol tanker na wakɔ discharge ba no na ɔte fi ne lane a ɔnam so fi Accra anim ɛreba no ɛna gɔta a ɛwɔ kwan no mfimfini a etwa ɛne ada lane double lane no mu no ɛna otwa mu kɔsi ɛhɔ nti sprinter wɔlodu ma a ofi Kumasi nso de mmirika ɛnu sɛ na sprinter fo nso mmirika edu saa deɛ no obetia sɛ wayɛ ma no ehu nea ɛyɛ ɔbufo aso a ɛdane no kpunkpun yi a kɔhyia sprinter no mpu ne mpu amu hɔ a ɛɛ trailer no tanker no ne ɛɛ ne mate ne ɔno ɛne passengers a ɛwɔ sprinter no mu nyinaa amu hɔ a nipa mako mako 11 na ɛdeda fam a saa bɛ sisi akɔ ate sɛ mmienu kora wu aka ho ayɛ 13 na ɛbɔ mpu ne mpu ɛhɔ a obi anka agye koraa ne nyinaa apɛkyɛ a ɛne sɛ mu hu yi saa bɛ amenu kasa yi deɛ ɛyɛ frɛ apolisifoɔ efiri Suhum ɛne fire service foɔ. Fire service wɔ de ɔmo machine ɛna ɛbaa na ebetwitwa kaa no ankasa piece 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 ansa na ɛtwitwi nipa firi mu. Sɛbi nipa ne kura mpo bi a yɛhwɛ ɔmo anim koraa no, sɛ wonyɛ obi a wonim nipa paa sɛ ɔda hɔ no a mefiri ahwɛ a wo a wohu no ɛsiane sɛ wɔatwitwa nketenkete nketenkete na ɔda hɔ asɛ koliko no. Sɛbi bi atete basaa nea wayɛ wɔ sɛ mu abuburuburuburu asɛ ahyɛ dada yɛbubu dompe mu ɛna ogu hɔ nti wofa no agbɔdwɔgbɔdwɔgbɔdwɔ ne yɛde no ato kɔm. Saa abira meka sɛ nipa 13 mmienu abɛka ho a wɔn gu Suhum morgue na wɔn akɔ a wɔn yare no ɛmo pirapira no deɛ dodoɔ no pira kɔ wɔn kɔ pira no yɛ den yɛde bi atoa so kɔ kufuo dua na ɛno ɔden no deɛ wɔn wɔ Suhum na mfiri mfa wɔn twam nea ɛyɛ ɛyɛ ne kakra ne sɛ nkɔ akwadaa bi a nkwadaa nkwadaa bɛyɛ mako mako mmiɛnsa a wɔn kita wɔn ebi wa 2 years, 3 years ɛna eyi a wɔn deɛ Nyame adom baako kura mpo ho anka baako kura mpo ho sɛ biribi atwa no. Ade baako a ɛyɛ ɛyɛ nwanwa ɛwɔ kaa akwanhyia mu no ɛba saa yɛada nkwadaa no taa ɛsurvive paa nti na Francis deɛ wo ho adwiri adwiri wei wohwɛ fuel tanker wɔn ne sprinter ne sprinter 207 ya sprinter yɛ bi na ɛti ne sɛ ɔno fuel tanker no tumi muni eyi hwe ɛma ɔno wɔkyerɛ ma n'ahwehwɛ mu a bɛbɛ de na nipa etim na tumi anya nkwa. Nura, nea enya no nti enya nkakra ne sɛ according to boys ɛwɔ hɔ na eyewitness fo kyerɛ sɛ wɔn yɛ short na sprinter wei ɛfɛn sɛ tanker, fuel tanker no na ɔda ɛsiane sɛ na wakɔ discharge a nonum abɔ a de ɛkyea ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛsi no firi kɔda ɛsiane sɛ wɔn mo to sɛ wɔn hu sɛ at a spot aa na ade ne kyia baako pɛ ɛna ɛbɛfi ne lane mu ɛna tra gutter bi a ɛwɔ kwan no mfimfini kɔ ada lane mu sɛ double lane, double lane ama no ase no. Nti ɔno fuel tanker no wɔn yɛ firi ne lane mu ɛba away ɛbɛhyia ɔno sprinterfoɔ no. Saa pɛpɛpɛpɛ na ɛte ofiri ne lane mu sɛ efiri sunu bɛba Apagya Junction ɛba ne nyinaa no deɛ ɛyɛ double lane aa ɛkɔ a nti ofiri saa ne lane mu mpo gutter koraa mpo ɛwɔ mfimfini a wodu a bɛhu ɔtra gutter no ɛde speed ne mmiri ɛna osi mu ɛsan sɛ na ewiem hyɛ dan tete yɛ papa nso na sprinter no nso sɛ onim no wɔn nso ɛde mirika na ɛba nti wɔn hu deɛ ɛyɛ yie a ɔde bɛhyia fuel tank ehu fuel tank sɛ na ɛso ne sɛ na ahoɔden ti a nti amu hɔ a. Na wohwɛ deɛ wɔba no deɛ asɛ like bi a yɛwura mu no ɛni so te yɛ ba wɔbɔ brake a na brake no kyi na wode ɛfam nti wobɛhu sɛ baabi a yɛduru no deɛ yɛhwɛ ɛnyɛ yie na ɛnyɛ wura ha ebi anka ɛnyɛ wei koraa wɔnhwɛ bi anka asɔre dan wɔ mu no. yɛde yɛde bɛwura straight. Ba wei ne ahɔ sɛ ɛyɛ sɛ amena no nti ama yɛtumi atumi akyi ato hɔ ano. Enti eh, mate ni a ɔte ɛyɛ fuel tanker ɛne sprinter no de kɔ bɔɔ mu ɛna ɔte so ɔno nso ɛka n'akosɛm no na yɛn nua bɛrima Maxwell Efo Kwashivi eh, Kudeko ɛgya eh, wɔno ɛna asɛm yi wɔdi akyire. Efo bɔkɔ deɛ. Adom ka si nanso ɛ. Eh, me ho yɛ papapapapapapa na eh, nkwanhyia na ɛmu nwanwa kakra sɛ sɛdeɛ eh, suhum amanase kwantempɔn yi tie yi yɛnim sɛ ɛnyɛ biribi koraa yɛ kwan nyɛnyɛnyɛnyɛ firi ayi yɛfrɛ no sɛ nsawam ɛkɔ akɔsi apedwa deɛ ɛne anya wobɛnya ha mmienu kwan no anya ha mmienu enti kaa no nhyɛ da mmɔ nsa ho saa enti nkwanhyia yi ɛbaa ne sɛ yɛnkasa. Eh, na sɛ sɛdeɛ wodi ka te ɛyi tanka driver no eh, wɔn a na wɔn wɔ hɔ na wɔn bɛn yɛ akɔkyɛ no si yɛ wɔn aka no na titiri eh, driver no mate no ɛkyerɛ sɛ wobɛhwɛ mu a na driver no na ɔda na eh, tanka no mate no kora di ka ntɛm sɛ wɔn di kwan do baabi na wɔn gyina asesa wɔn ta a wɔreba no asakwambo no, ɔno deɛ ɔhu yɛ ne sɛ ne boat mu a wafa mu no, nti ɔtee n'ani ara ne sɛ akwanhyia no asi. Nti amanfoɔ nso susu sɛ mmirika no a na eh, tanka no de ba no na eh, ano ɔden kakra nti na ebi a ɔfaa mu daeɛ no, tanka no tumi bɔ traa ɛkwan no ɛkɔɔ deɛ ofi n'anim ɛba no ma akwanhyia no esie. Ɛnyɛ ade a ɛsan si sɛ ɛkwan mmienu saa no ɛɛm kaa betumi fi the other side akɔ so ana ebi ɔkɔ the other side ɛmu kɔ anim a nti wɔn a wɔwɔ hɔ no sɛ mmirika no a na tanka no de ba no ɛka ho bi nti wɔtumi veer off ɛɛ the side ɔde fi Kumasi ɛba ɛde bɛhyia de bi tanka ɛba. Eh, woyi saa nnipa dumiɛnsa yi a eh, wɔn mu ewu amonom hɔ no ara na wɔn a wɔaka no nso tebeam te sɛn? Um, yɛbɔ akyire no na nnipa bɛyɛ num a wɔn deɛ mu na wɔn deɛ no mu adu no, wɔn wɔ ɔho aban ayaresabea a adɔktafoɔ gu wɔn so rehwɛ sɛ wɔbɛnya apɔmuden. Sisi ade nyame adom yɛnte sɛ eh, nnipa num a yɛdi kan kɔ wɔn de wɔn kɔɔto no ebi a baako Yɛbɛkɔ so ama akyiri ansa na anwummere ɛbɛ ɛbɛso no, yɛbɛbɔ akyiri ɛsɛ Nyankopɔn adom obiara ho yɛ ase. Sɛ deɛ nnipa nom no deɛ, wɔn gu so agya wɔn ɛfɛ ɛwɔ sum aban adaka mu. Na kwan no asia koraa ne sa, sɛdeɛ nkwanhyia no si teɛ no, anyɛ biara afei mu ada hɔ. Oo, ɛmu da hɔ, Nyame adom, Aposifoɔ ɛne Farisɛfoɔ no akere kwan a. Akua Ntua, Accra.